Abusuafoɔ, mmom settings wɔ kurom ha paa o. Settings wɔ kurom ha paa to the extent sɛ ɛyɛ ɔbaa a ɔno ɔnkɔ sukuu aburokyire nkɔ baabiara no ɛtumi provide ne certificate ɛma certificate no yɛma no appointment no wɔ National Health Insurance. Ghana ha paa deɛ, abusuafoɔ, there are certain words bi wɔ a wote a o ɛyɛ ana ɛnwanwa because Ghana na yɛ nyinaa ɛwɔ mu no, ebi bi tumi yɛ settings wɔ Ghana saa ma ohun sɛ ade no wɔpɛ sɛ wɔwura hɔ nso wɔnyi akonnwa sɛ ɔyɛ dɛ ɔkɔ hɔ. Na ɛyɛ mi dɛ paa sɛ yɛ president ɔn yɛ president a ɛsɛ ɛnya no, ɛyɛ Mr John Dramani Mahama, wayɛ adeɛ sɛ wɔtema asɛ get appointment no because yɛn ho sɛ sɛbi yɛ kasa yɛn mpanyinfoɔ tie saa na mi hu no. No hwɛ, girl certificate na ɛda so no, girl no ɛdi kan wɔyɛ na ɛɛ nfa sɛ wɔdate Ɔkatakyie Afrifa da nti wɔdate Ɔkatakyie Afrifa no, nsɛm bi a na ɛkɔ so social media na Kevin Taylor nya Ɔkatakyie ho Afrifa ho nsɛm ɛka ba abɔnten no sɛ na ɛyɛ girl na Ɔkatakyie to ne bo ase ɛka kyerɛ girl no sɛ daabi, mɛntɔn wɔ adagya anaa mɛntɔn obi bi wɔ abɔnten, ɛfiri sɛ sɛbi nipa nyɛ sɛ na sɛbi ɔne Kevin Taylor nso wɔ biribi yɛ kakra ɔho deɛ esi tie no yɛ. Nti appointment a wɔsɛ de ma Kevin Taylor no, ɛna Kevin Taylor sɛ ɔpɛ sɛ girl no yɛ sɛdeɛ ɔno nso bɛnya benefit sɛdeɛ wako ama NDC no. Ɛsɛ Ghana ha wanko a wonya baabi nhyɛ saa na teɛ. Ne sɛ Ghana settings nko ara. Abusuafoɔ, deɛ ɛsɛ wɔ asɛm no kura mpo no mu sɛ kura ne sɛ yɛnya Ghana ni bi a ɔno nso anya ntoboaseɛ ɛtwerɛ letter tententen ɛkɔma a ɛyɛ yɛfrɛ no sɛ ɛɛ ɛɛ Hopkins wɔ no school ni sɛ asemasi asemasi nipamatɔ waba school ha da wayɛ se da. Ɛne school ni sɛ eyi da bi nipa si deɛ enim ne kura mpo da ee settings paa ni. Na ɛsɛ hɛ Ghana ha ho yɛwɔ institutions bebrebe a ho amanfoɔ de forging documents na akɔwura hɔ. Ɔwɔ ɔpaneɛ ne wawu meka bibi a ɔwɔ ɔpaneɛ ne wawu ɔn. Na ɛsɛ girl no sɛ nka yɛnya obi a ɔwɔ yɛyɛ nimdifoɔ na wantwerɛ ankɔ Hopkins University hɔ ama ɔmo amfa reply ama a, na nka ama girl no appointment ɛwɔ Ghana ha o. Abusuafo, wutie, ama girl no appointment ama appointment no hɛɛ radia. Ghana ha yɛn ho yɛnhwɛ nsɛm mu. Ghana ha yɛni time na mɛ ɛmi dɛ sɛ yɛ president of Ghana wɔnim na watwe girl no adwuma no asensɛn. Ɛno nko ara na ɛmi dɛ before ɛfiri sɛ Ghana ha paa deɛ, na ɛsɛ ɛwɔ sɛ mo kɔ back sɛ mo sɛ mo reset Ghana deɛ a, NDC foɔ, sɛ mo sɛ mo reset Ghana deɛ a, yɛni problem. Hwɛ, mo nkɔ back na mo nkɔ hyehyɛ nkrataa mu paa firi sɛ manfoɔ de nkrataa fon na ɛte kurom a because adwuma bi wɔ obi yɛ a that person doesn't qualified. I'm telling you the fact. Na ɛsɛ kurom hɔ asɛm no deɛ yɛ ɛ ɛ ɛsɛ kokofo bɔ ɔbɔ wodi anim a yɛn paase wo na ɛsɛ yɛnkyekyere man saa sɛ yɛkyekyere Ghana man a mɛn ka sɛ kokofo bɔ ɔbɔ. Ɛwɔ sɛ nipa wɔ nim di nipa obetumi ayɛ ne ama n'ayɛ na aboa eyi settings paa ni. Busafo, lady na that screen is no efe ɛ sɛ wohwɛ ne lady na ɔn biribiara kyerɛ sɛ ɔyɛ doctor o. Wayɛ settings na si fam sɛ kim ɛna settings ɔde bi ti Ghana mu adeɛ na yɛ settings ketewa o. Ɔde bi ti the whole entire nation, the whole entire nation. Na yɛ sɛ nyɛ settings ketewa na girl na yɛ no. Na ahwɛ girl no nso personality na agya aha n sɛ ɛfɛ kama ɛ doctor ne ɔyɛ qualified a ɛbɛfata no kama. Nti wahyɛ baabi a ɛbɛsi ti no paa na wakɔhyɛ hɔ na wayɛ hɔ settings ɛna ɔde te Awurade Nyankopɔn ɛɛ ame ɛyɛ mi de sɛ Ghana yɛsɛ reset na yɛ reset wei first one, but ɛni kan no yɛmfa nyɛ adesua deɛ firi sɛ ebi a ɛwɔ sɛ mo arrest girl no. Yes, ɛwɔ sɛ mo hu sɛ saa aburokyire paa kasa girl ka ne ho bɛkyerɛ ne fɔkin aburokyire ka ne ho bɛkyerɛ ne rough. Yes, ka ne ho bɛkyerɛ ne rough firi sɛ ntumi the whole entire nation paa na de adwuma sɛ ebedi the whole entire nation adwuma settings kakraka sei ne yɛde wakɔ akɔto National Health Insurance na wakɔ bɔ paneɛ na wakɔ di bɔne. Ee, Awurade, Ghana, Ghana, Ghana.